Ma me ma w'akwaaba mfa wo mbra GCN page so, me din de Adwoa Sekyi. Mesrɛ wo subscribe to my channel, fa wo nsa mia bell no so, wobɛnya notification, nsɛm a ɛkɔ so wɔ ɔman mu biara wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ wɔ GCN page ha. Owura Abbas ka NDC communication team members no ho wɔ Ashanti region na ɔka sei. Na ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ hɛɛ, ɛyɛ Right Honourable Alban Bagbin, saa na ɔte. Kyerɛ sɛ, ɔkaa sɛ aba no a yɛato no a sisi ɔwɔ Parliament House a ɔyɛ Speaker of Parliament no, ɔnyɛ mma NPP fo ɛna ɔnyɛ mma NDC ni biara no, na sisiei no ɔyɛ Speaker of Parliament ma Ghana no, saa asɛm no a Owura a ɛyɛ Alban Bagbin kae no, ɔmeanee paa, he meant it. Asɛm no a ɔka no na ɔnim nea ɔreka. Enti sisiei no NDC fo koraa no, Kame akɔyɛ sɛ yɛn koraa na anka yɛnim sɛ anka ɛyɛ Owura Alban Bagbin ɛrekɔyɛ Speaker of Parliament na kyerɛ sɛ nka yɛakɔyɛ yɛabɛyɛ kuntan wɔ Ghana hanom no. Ɛnyɛ adeɛ a aba so because Owura Alban Bagbin no wotwe ne ɔse hmm me na meni, wotwe ne ɔse hmm me na meni, ɔnkɔ n'anim a ɔse ɔnkɔ, ɔnkɔ n'akyi ɔnkɔ, ɔno de sɛ ɔse ɔbɛsom ɔman Ghana no, ɔman Ghana na ɔsom no. Na ɛno na Owura Abbas ɛkyerɛ sɛ Asɛm de, emu yɛ werɛm papaapa. Na sɛ asɛm a ɛyɛ Right Honourable Alban Bagbin kae sɛ sisi ɔnyɛ Speaker of Parliament ɛmfa ma NDC fo no, ɛyɛ ampa. Na Owura Abbas ɛkyerɛ sɛ, sɛ yɛbɛhwɛ a, sisi Parliament House hɔ nom no, 2020 abato no a yɛtoeɛ no, ɛyɛ akɔyɛ sɛ yɛnni majority ɛna yɛnni minority. Na berɛ a kikikikiki ɛsii hɔ a NPP foɔ wɔn kyerɛ sɛ wɔn na wɔyɛ majority, a NDC foɔ kyerɛ sɛ Ɔmo na ɔmo yɛ majority na you see yɛnni minority biaa wɔ hɔnom no ɛne na anka parliament house obiaa mmake decision because NPP fo nso ɔmo yɛ majority NDC fo nso sɛ ɔmo yɛ majority na sisi akukukukukuku ɔmo pere wɔ parliament house hɔ no ɛyɛ right honourable Alban Bagbin ɛna ogyina mu sɛ hey makasa sisi NPP fo ɛna ɔmo yɛ majority wɔ Ghana hanom anaasɛ Parliament House, wɔn na wɔkaa ɛwom na ɛma no asomdwoe baa Parliament House hɔ fɔmm. Sɛ ɛnyɛ adeɛ a Owura Alban Bagbin wayɛ n'adwene sɛ ɔrebɛsom Ghanafoɔ a, anka ɛnyɛ adeɛ a saa asomdwoe no ɛbɛba. Nti Owura Abbas ɛrekyerɛ sɛ ɛyɛ Right Honourable Alban Bagbin wɔn appointee no anaasɛ wɔto aba maa no sɛ ɔmmɛyɛ Speaker of Parliament, ɔkaa sɛ ɔnyɛ pa ɛɛ Speaker ɛmfa mma NDC anaa NPP na mmom ɔyɛ Speaker de ma Ghana no. Ɛyɛ ade a na onim asɛm a ɔreka no. Yɛntie nsɛm a Abbas de too dwa. You get the point. Enti deɛ meka akyɛ Kyei Mensah Bonsu mu nom ne adeɛ ne sɛ baabi a yɛaduru no sɛdeɛ ɔn sɛ NDC has also shown the way. Wɔde sɛ yɛn mpanyinfoɔ no bi aba abɔnten abɛkasa sɛ ha eh, Bagbin sɛ even meba Bagbin sɛ NDC foɔ na ɛto aba maa no deɛ ba hɔ no ɔwɔ no ɔba abɛ serve the national interest meboa and asɛm no ɔnyɛ asɛm no ɛkafoɔ kɛkɛ o wayɛ biribi a meahunu sɛ asɛm no ɔde yɛ adwuma ɛduru mmerɛ bi ɛkɔyɛɛ kyenkyene sɛ NDC foɔ so yɛ yɛ ne yɛyɛ majority NPP foɔ sɛ yɛne yɛyɛ minority meboa mm-hmm. Dr. Cash meboa yeah. But Owura Bagbin esan sɛ ɔman ne ho dɔ wɔ ne mu, esan sɛ ɔman ne ho dɔ te NDC mu a, even though yɛ party ni abɛn yɛn mpɛ sɛ ɔman ne bɛbɔ nti no, Owura Bagbin ahwɛ sɛ NDC foɔ ɛna ɛte mpentenkwa ɛboa yɛ mi yɛ yie me ogyina tumi a ɛwɔ mmerɛ mu a ɛyɛ standing order ne so declare adeɛ no de ma NPP foɔ meboa mm. And he has shown beyond reasonable doubt sɛ hɔ a ɔteɛ no Ghana adwuma no ɔyɛ dɛ ɔbɛyɛ. Nti NPP foɔ no nso no mmra fam na wɔn nka mmom na yɛsi ɛhyɛn ɛhyɛn woka no afanu a ɛna ɛyɛ dɛ ɛkɔ parliament wei amamuo wei no NDC foɔ yasɔ fa ɛna mo nso mo kura fa nti ma mo ma mo adwene nyɛ mo sɛ ɔman no nyinaa yɛ dɛ yi ekura mo dɛ mo nya saa adwene no a ɛbɛboa ɔman no. On my personal handle, Dr. Harrison. All right, I said, Doctor, please educate us on the hang. Okay, ma deɛ hang ne mɛka akyerɛ wo ne sɛ hang ne yɛ adeɛ a ɛkonkɔn hɔ na hang wei ne yɛn spelling no H N G. Ɛyɛ H-U-N-G. Nti ɛɛ asukuufoɔ no a motie yɛ no, yɛka hung parliament no a, wei no nyɛ H-N-G, ɛyɛ H-U-N-G. Nti yes, ɛɛ eh, H-U-N-G. That's right. Wei saa na yɛ spell saa hung wei, ɛnyɛ H-N-G no. Aha, nti momfa nhyɛ mu kyɛ sɛ adeɛ a yes, ayɛ adeɛ a ɛkonkɔn hɔ ɛno no. Nti mesrɛ wo. Uh, I think that is very short and brief. Honorable, na obi sɛ me kyɛkyɛ ne hang na se. Ah, anyway. Na memfa akonnwa yi so nkyia mpanimfoɔ a wɔanya abere tie. Meka the Regional Minister ɛne MMDC a wɔwɔ Asante Mantam ha, assembly members a wɔwɔ region ha ne presiding members, caucus ne unit committee fo. Yɛne wɔn na ɛyɛ adwuma direct so, ate aseɛ? Nti yɛbɛtena ha ne yɛabɔ wɔn aba so wɔ ta wɔn ata akyi, ɛne yɛ party mpanimfoɔ a yɛwura chairman ntumi ɛda ano. Maame, nka sɛ ɛyɛ dabi a maka kyerɛw sɛ it is all well and good sɛ yɛn parliament no ɛwɔ baabi ɛwɔ sese. Yɛwɔ ɔman yi mu sɛ yɛbɛkyekyere ɔman no ama Ghanafoɔ anya so mfasoɔ. Representatives a wɔwɔ parliament no, wɔn wɔ hɔ for yɛn nyinaa yɛyiedie ne yɛn nkankorɔ. Nti madi kan aka no wɔ ha sɛ ɛnkɔba sɛ policy ɛbɛboa yɛn nyinaa, obi de amanyɔsɛm bɛwura mu ama abɔ yɛn nyinaa, ɛmfa mfasoɔ bi ɛma ɛma me bu baby cars ɛma wokyerɛ mu. Meka kyerɛ sɛ nkwan yɛ da a, obi koraa kyerɛ mu sɛ ɛtaa no ɛsɛ binom. Mebɔ a ka kyerɛ wo because sɛ yɛyɛ nhyehyɛeɛ afa school ho na me nua pani Adomako a ɔwɔ ɔyɛ MP for Drɔbɔnso, ɔyɛ NDC MP deɛ, but once a wafiri Drɔbɔnso akɔ mmarahyɛbadwam no, ɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɔgyina hɔ ma ɔman Ghana na ɔhwehwɛ ne nkurɔfoɔ yiedie ne ne mpuntuo. Sɛ ɔba Kumawu a, biro aba so a, ɔno na ɛyɛ MP, NPP ni, meboa, ɔno nso hwehwɛ ne nkurɔfoɔ yiedie ne ne mpuntuo, meboa ada? So at the end of the day, mo nyinaa, irrespective of political parties na mo ɛde mo kɔɔyɛ no, mo kɔ mmarahyɛbadwam hɔ deɛ, you are championing the interest of Mother Ghana. And me de na me cite an example of New Zealand parliament ɛkyerɛ o sɛ ɛhɔ, and it is an opportunity a Ghanafoɔ yɛn nyinaa yɛnya a yɛde ɛyɛ ɔman no yie. Mesan ka kyerɛ wo sɛ nyɛ ɔman yiedie ne nka ne nkɔ ne nkankora a, nka yɛbɔ yɛbɔ DC bi din wɔ Volta Regional, where the assembly no wobɛtumi anya elected members ne nyinaa sɛ ɔmo yɛ, if you like, whether you like it or yes, ɔmo ɛyɛ alle ɔmo allegiance wɔ ebi a NDC foɔ hɔ, but they will still go ahead to confirm the DCE or the president nominee. So ati ase, it tells you say your common agenda no ne sɛ yɛbɛ bu ɔman no ama nkurɔfoɔ ho atɔ wɔn. The rest are sɛ side commentary, NDC, NPP and other stuff no, ɛno no deɛ, meka no sɛ yɛ theatrical jargon, which ɛyɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a wokɔ the issues a ɛda mmarahyɛbadwafoɔ hɔ anaasɛ ɛda yɛ parliamentarians no anim a, wɔn di kan dwene ɔman no ho kane ansa na sɛbi mprɛduasa. Saa na ɛwɔ sɛ ɛyɛ na saa na ɛwɔ sɛ yɛhunu. Nti sɛ ɔbɛkae a, ɛberɛ a ɔmo ɛyɛ parliament na ɔmo to Speaker of Parliament aba, deɛ ɔbɛdi wɔ anim yi, wɔn sɛ ayi pinkyɛn pinkyɛn ba ɛne ade nya. At the end of the day, ɔmo de ne nyinaa to wɔn akyi a ɔmo yɛ adwuma, na ebinom kura susu sɛ president nominees a ɔde kɔɔ yɛ ministers yi, NDC foɔ bi a na ɔmo ɛwɔ wɔ mmeammea bi a ɔmo ɛyɛ fanatics esusu sɛ ɔba ɔmo duru ya got away ne abɔ ɔmo nyinaa away. But look, reasons prevailed ɛma vetting committee ni nyinaa, obi wɔ hɔ koraa no a by consensus kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛagye no atom. Ebi na esi wɔ yɛwura Ken Ofori-Atta ɛni ɛɛ ɛso a Nyankopɔn ma a mmarahyɛbadwafoɔ yi nyinaa nso gyee no tum mu. Ɛkyerɛ wo pefee sɛ asɛm biara ni hɔ, asɛm biara ni hɔ. Yes, ɛduru baabi a yɛgyina platform so a na gbehye akyew na afei woteatea mu. Ebi wɔ koraa deɛ nipa ne nyɛɛ na wɔka ɛno na yɛwura Brogya Genfi ba sɛ ɔ apologize, meboa? Yeah, because sorry. Parliament had an opportunity ɛberɛ a yɛyɛ ɔyɛ vetting no sɛ ebi a nka ɔmo bɛ punch holes on yɛwura Ken Ofori-Atta ne integrity ɛne ne muduro ne ne mudie no mu, but ne nyinaa no ɔpaase a ɔmo nyinaa gyee ne tuu mu prɛko pɛ. Nti NDC foɔ ɛwɔ hɔ sɛ ɔmo wɔ political party no asoma ɔmo mmarahyɛbadwafoɔ, NPP political party asoma yɛ mmarahyɛbadwafoɔ sɛ yɛwɔ time bi a ɛwɔ sɛ yɛde ɛkyerɛ ɔdɔ ma ga ɔmo a ɔmo to aba ma ayɛyɛ a ɛyɛ this ɛyɛ saa mmerɛ. Because mmarahyɛbadwa no wɔ oversight responsibility ɛwɔ yɛn yɛ so. Meka executives no. Nti somebody will say that they are just like gatekeepers. However, yɛ deɛ no yɛ fusion of functions because ebinom firi executive ɛsan wɔ mmarahyɛbadwa mu. So wate aseɛ. Nti you could see the interest there. Nti sɛ yɛnya parliament a wɔn bɛ scrutinize sɛ ɔmampanin ka kyerɛ Council of State ne ɔmampanin ɛka kyerɛ ɛyɛ mmarahyɛbadwa abira a ɔkɔ state, ɔsɛ you can scrutinize his government. Ɛyɛ adeɛ a ɛbɛboa ama yɛn nyinaa yɛakɔ nkae. Edi I believe sɛ ɛyɛ ne kwan so a, but the excessive partisanship a wofrɛ wɔn a wɔn mpɛ politics bebree anaasɛ academia no a wɔn sɛ wɔn aka wɔn sɛ biribi a ne yɛde amanyɔsɛm.